Amen. Ono na oye nsenchene akase a emu enini hwebea. Odino kwanchire Mose. Oma Israel manyina hu nanim onyam. Ono na oye odomfo na oye mobrohufo. Na bufufure munya. Enso na doye eso na maso. Yeshe ora isu nanim onyam biam se oye na doye eso yenso dada. Amen. Ejina ohini David enum asamo a ofatro ya etoso adununum so ne abompai. David Jom number adununum fafire ene kwankyere ho mpaebo David die. Awurade wona me ma me kra so me kyerɛw. Me nyankopɔn wo so na me de me homato. Ema mani ngu. Ema matamfo ho nsɛpɛ wo menti. Ampara wona wo hwɛ wo kwan ni bia ni ngu. I wonder who can go to Pocano and when he be woo. I would rather tell him why. Never me forward tempo so. Mamma Nanti Nukremu. Natural chileme. Now when they may quite young upon. Medit down so there, you know. I would rather Kai Umobro Hunu and what doye. Now I will hope it. And Kai me Mofrasi Bonnet and the men from Swap. Kai me so doye tea. I would rather open penti. Awurade ye na wotene enu nti na wokyerɛkyerɛ ne bɔneyɛfo okwan so ɔma hobrasefo nantitiri nim na ɔma hobrasefo sua no kwai Awurade ati mpo nyina ya dɔye no nokorɛ ma wona wodi na pam ene na dance sɛm so Awurade wodi nti fa me bɔne firi me na dɔso pii onipa bia osuro Awurade no ɔbɛkyerɛ no kwan a kumfa so Kra betena papam na nasefo anya asase atena so Awurade yi ni tirim wasem ekyere wona osuro no na omawuhuru na pam no mu mani ehwe Awurade da na ayo no nko na obeyi me nan afira afidiem da ne wadi hwe me na bedom me na me yankonam na me yemobɔ makoma mu ahohia so yimi firi mahokyirem hwe mama ne ne mahomete Nefa me boni nyina firi me. Hwese matamfo dɔso na wodi atiri moden eta me. Hwe me kra so na gye me. Emma mani ngu na me dwane betoa wo. Mapɛyɛ ene tiye hwe me so. Efiri sɛ mani da wo so. Onyankopɔn e ji Israel wona ho hia nyina mu. Wo ba nyina enka amen. Amen.
Adeɛ nyinaa stumfoɔ ne awurade Onyankopɔn tiasefo ba Yesu Kristo a wɔn mu tumi no ahoɔden so na opie firi sum ɛmɛ sum ma ehunu han adekyerɛ nsoro ma ɔwɔ ntimi nkuta wo nipadua ne wo kram wa wadi nkunu wɔ asase so na wadi nkunu wɔ asase ase na wodi wɔn wɔde tukɔ soro na wo sa yɛ mbɔ sɛ wobɛsan baabi mu no ensan ka wo daa amen wonyame ba ensan ka wo daa amen da wasi kanfo show no munyam bebre wona mutumi so ɛna wodi esum ɛtete nnam esum bɛkyɛ nnam nnu a ɛnɛ so yɛhunu han foforo wotum no hɔde na yɛyɛ ensan ka wo daa amen Yo wanim okwaje ko beti su se ase ensraba o wakyerɛ yi every kwasia da abesi na etie enum yi ɛyɛ basa kase ana ma so asundwe baaye ensan ka wada amen ensraba yase kyerɛ nyina ne sɛ tumi o wiase a yɛbɛto no wiase ɛyɛ sumu adwuma ɛgye pasa bere sɛn no na mani pedi yaw no ne nkyɛn ana yɛbaa sɛta so retia yin yɛpakyɛ kan ne ma yɛdaa amen asase wɔfa so nyinaa nomum enti ɛhan bi a wɔde pɛm no ɔsɔre a na wɔde suma sɛn na brɛ n'ase yɛpakyɛ brɛ no sɛ ma yɛdaa amen enti homa dade pa a wɔde sɛn bɛ wiase no sɛta worɔ ade foforɔ na asɛ yɛn enti obi deɛ wɔde awarekuo na asɛ no obi deɛ wɔde adwuma sɛ na asɛ no obi deɛ wɔde kukuo na asɛ no obi deɛ ɔde yare na asɛ no ɛyɛ wo nkutoo a ɛna no wokasa sɛ obi a na wɔte subura na hɔ mfi sɛ duasa nwɔtwe hamare sɔre nanteeɛ no ɛde sɛ wo ɛna ɛbɛtumi aworɔ enti yɛba huyɛmmɔbɔ paatade bɔde tuguman paatade bɔde tuguman amen na sɛ woma taade foforɔ a ɛbɛmɛ animonyam animonyam asundue enkwa ane ɛhotɔ ɛpakyɛ bɔyɛ daa amen enti ɛne yaba bɛtena oproti bɛgye w'adwuma yɛ bɛfa adifoɔ so yɛ bɛfa adwontofoɔ so yɛ bɛfa asɔfoɔ so yɛ bɛfa nsagusifoɔ so yɛ na nsuo animonyam yɛnim sɛ ɛmpaabo yɛsi no wodi ho adanseɛ ne ɛbɛdie yɛnim sɛ wobɛyɛ ma yɛn wotumi nti wopɛgye wo ma yɛ daadaa amen
fanya miana.
What's up,
Yeah.
Yeah.
Also to me.
Amen. Asramu bebre. Onyame na mo homu no so a ekoso a edibuan. Esenti no yate osoro kasa bia emprempre ya be yeso adwuma. Enti misramo adwentofo no berema ba komra. Adwentofo no berema ba komra. Bamcho adifo ni nyina momra tebura ni masisi a esrama moma ne mo yeni ntienti ana momra ni masisi a bacho juntuni ni wai What
Say a born year to Queen was a Coradodia. How be our corner movie at Wodaduanim? A more quoting Tian San Wapam. A more quoting Tian San Wapam. Or Bonifond or Pesto Kumurian was say. Now also Domerman the Opeso Banian and Canamurso Bebre. Into a corn mobile or Yenipa. One of my Harrison Pobi, I actually be a would add for Bonemara Toche. The son said Umun and Quamo. Or Quadomerman who mobile. And I wouldn't let you at Marcus so. To the Esra one say. The bay yaradom, the bay and Muguasi be, and Maria home be, a better walk on us, net me intimate fan of Twamp and Friday, or else we didn't pay me. Amen. I drink this to you know what I don't some. I drink this to you know what I don't some. Because what can was them say? I said the I said the penny enough for her on time. One Adana then soon be a new. Tomorrow, what the Aswak away, and Pamadia, what the Aswak away, Coswa Sunday. No 20 minutes man could do a cabaret. Now one tenor someone when you more. One more call mu. Yahunam dear. The Yahunam be, Yaridom be, and Marayo be, a better was strong. No one to me pay you made dear. As Sunday, a Juman Babacho, to the Esra one say, send it day. So whom would the any dear? You know, so none from the end by Burso. So whom would the any dear? You know, so none from the end by Morso. Near the money in the bush and so Christian, sir. A comubia, a become a to the Esra one say. Also, Mamma Jan into Minyaka. Ya soromani nyet menya nkwansa tipa moja nbebo akwa wada ntaban wona yire ne ma ye bi so bia no ne yasomtwemu ne ye nitie ne yaso wani munyam o sori mu piesie udin no akwa de boni bo ampani ampa se wotie mpa bo na wotie bonsiam mpa bo de a enen so mpa bo yi wakwa so ya petinsu ya na ne nasefo ti wushira ye shira ne bi se wo chache de ya chene mani no so se wo dum mobro hu so a ntu akwa honko na de bi firam ne nam nyina so awura do nsa de yesra wan se Bamofo no. What some children say, so one new Cronoa, I am for no was sleeping in Ayaka, Tiad Walker Crane Peduas on Sa. You say, Ube Diabuano, Amanes ye. Young in your rade, Udino Aquadi Bonibo, and Sue Aquado Mermaye, Adominity, Amen. And Sue you Christo Dimunti, Amen. And Sue you Rais Dimo, Amen.
Yeah.
Amara media kwemian na me. That's why you swap off ways I am the way. Allow mamma fra let that be my wife for Amara na me. Ya blabio, Saneba. Asonia Sasura, Saneba.
Mama, for yourself, one word to last us who won't share that. I just said my way, Missy, my way, the front one came off. I'm the best on me and the Monyam. Away near the Yapia, Wyoming, Mouse Road. About the Abamrane, Wafa, Kunam running so. I did for 1 young company from one summer. The one that has a person so I don't want to be a rat at the entity. I'm going to be around so I'm I'm afraid I was soon when you are quite here. Was I the phone? I want it to be here.
Oh,
Jesus is alive.
kufunia anwa de no so safaina no no adonya mi ofie free Joshua Srabadwe amen kugo Daniel daswe abema banu nyamfo ye twenwe Waduma kwe wanwani awurade
Wadasa tinyami butu akudoyo. Oye nyame basa kure jani wabane wa konkuno. Rade yesi emu ya frefre wa demo. Agwama kwa meza macha wadi akwe cha wadi aneswe. Luto bribie wasi wonyuno duma kumanwe. Ekuruma kasa ya buafo ya bwane mape gune yemwe. Wane waro ibrifo ane waro. Ane waro, wane waro, wane waro. Jesus salama, salama Eli, Eli salama, Jesus salama, salama Eli.
What you have brought here, you are in a samu. Oh, my brother. Oh, my brother. I am oh, my brother. Oh, my brother. And this is gentlemen. Oh, my brother. Oh, change me, oh, my brother. Oh, tell me what you oh, my brother. I'm ready to tell you. Oh, my brother. Oh, my brother. You know, somebody oh, my brother. Oh, Yami, I will tell you. Oh, my brother. Me, I oh, my brother. Oh, my brother. And I would not do it, my brother. Oh, my brother. Oh, my brother. Oh, my brother. Oh, my brother.
Johnny be in us. Why the Amalio? Say, oh, my brother,
boy, no, ya boy, no, bro. I know, ya boy, no. Yes, I don't want to join you more with a dear. I said, yeah, can. On of the material, no, I
when Monday. Yadia Johnny about to audition, boy,
kɛseɛ paa. Ɛnɛ burunkum asiɛ so. Trase din no nsia kora yɛ ofia. Ɛntɔ pressure bia. Watadeɛ no yɛ pɛsɛ nyame woro no bi okora deɛ ɔmo de dadeɛ batakari na apam. Trase din. Trase din pressure bia ni ha ne. Yɛ twa Awurade anim. Trase din kɔpem sɛ Onyankopɔn anim onyam bɛɛ dɛ. Ɛbɛda di. Fo kora kokora asi ha din. Dadu so no yɛbɛtie Awurade anim asɛm. Bɔnsɛm kɛseɛ paa ɛwɔ ha. Pacho, papa si nyina nkoto ne mo mpae. Me pamcho ye bom mpae. Honam nyina Nyankopɔn otumi bura de nyina so. Brebia so bitie wasɛm. Ma asɛm tren mu ye nyonoyefo adom nti. Amen. Afei tena se din. Ebrebia du sɛ yɛtie Awurade asɛm. Asɛm wei na Awurade de bɔ soro na ɔde bɔ asase. Asɛm wei na ɔde yɛ me na ɔde yɛ wɔ. Nti sɛ ɛkɔba sɛ onipa bi apu Awurade asɛm a na ama ne yie die ne nkɔsoɔ nso na ɛkyɛ. Na menim sɛ yɛn nyinaa yɛpɛ sɛ yɛhu Nyankopɔn ne monyam nti ana dwumadie kɛse a yɛma so firi na no kɔsiada na yɛkɔ wie fiada no. Ɛnɛ yɛwɔ a itia enenum ɛwɔ mpaabɔ yi mu yi nyinaa asa firi yɛfie baako a yɛabɛwuram. Ɛberɛ bi adu ama yɛ sɛ yɛbɛtie Nyame asɛm. Yɛbɛsrɛ dodo a ɛwɔ abɔnten no sɛ wowie deɛ woyɛ a wadaroma na wasa bɛtena ase. Ebisɛ berɛ aduru so yi ɛnso yɛ berɛ a ɛho hia paa. Bɔmmɔden a sɛ wopie ebia na wokɔgu nsuo yɛatena ase akyɛ. Nanso wowie yɛ a na wabɛwuram na wasa bɛtena ase. Sɛdeɛ berɛ a na Honhom Kronkron ɛyɛ adwuma na obiara yɛ din tena kɔnwam no. Bɔmmɔden a sɛ woyɛ deɛ woyɛ wie a wobɛsa bɛtena ase. Na asɛmpa a Onyankopɔn nam na koa so na ɛnnɛ yɛmpa abɔ mu yi yɛbɛtie no. Nso watie bi. Na yɛn nyinaa deɛ kampae a yɛbɔ no ho na menim sɛ yɛnwie dwumadie nyinaa no na botaeɛ asi yɛni so a ɛyɛ nkonimdi atade a yɛpɛ sɛ Awurade de hyɛɛ no na Onyankopɔn de abɛhyɛ wanka amen koraa. Nti ka kyerɛ onua sɛ yɛbɛtie Nyame asɛm. Yɛbɛtie Nyame asɛm. Nyankopɔn asɛm kyiri kasa. Woma nyinaa yinyeko fa wo kra honhom wadwen wakoma obi bia fedi asɛm no a ɛba no akyi. Na menim sɛ asɛm yɛ wie no Awurade bɛmbi adi nkonim ka amen paa. Nti yɛbɛsrɛ na adwontofoɔ no mɔdaroma mo ama adwum tiawa na ɔsɔfoɔ ɛnɛ ɔpani a ɔde Onyankopɔn asɛm no ɛbrɛ no ɛnyɛ obiara mea me boss ɔsɔfoɔ John Bontwe bɔnsɛm kɛseɛ paa. Ɛnɛ Nyankopɔn nipa yi na de Nyame asɛm brɛ ɛnra ɔbɛsraeɛ ɛnɛ nso wasan ba ɛnɛ deɛ akɔma kɛseɛ paa bɛda hɔ ama ne sɛ wɔne yɛkyɛ Awurade asɛm ebia na wɔntii na futuo da yɛkɔm ne tie deɛ Awurade nam no so a ɔde brɛ adwontofoɔ ba kyɛw nso afidie ne mman na Nyame asɛm mmra. Abana ne modi mo so juma yene so ko fonia wala me na betna ta so ne mo badia ta fonso oduma ko na wa be frade sa no memo waba wanya ne modi mamo so juma yene so kufune wabadi ata foso
Yesu no animonyam biom sɛ oye nado ɛhɔ daadaa. Amen. Ɔyɛ nokware Nyankopɔn. Na ɔno deɛ ne biribi wɔ biara no ɔyɛ ne tinyɛ mu. Aba. Asedanka ɔsorosoro Nyankopɔn sɛ ne bɔɔni ne n'ako a wahyɛ ne mpamden ɛde ɛne nso dwumadie no esi wei. Ɔdi abaaba bokum ne fa nyinaa ama yɛwura enunum mu. Made sere nyinaa ne sɛ obi biara ɛbɔ mpaeɛ ama ne ho a yɛ a ɔnkae odiyifoɔ no so bi. Aba. Sɛ ɔsoma Paul ka asɛm bi sɛ yɛhyia mu na yɛyɛ adwuma no sese a yɛ a ɔno so asomafoɔ no nkae no bi. Yɛyɛ akanfoɔ yi deɛ kan ne sɛ ɛdɔm ani sɛ ne ɔso ntakrakyɛ. So ntakrakyɛ. Yɛhwɛ ɛdɔm yi a ɛwɔ yi nyinaa ɛyɛ ɔne asafo nti na yɛn nyinaa yɛwɔ ha. Nti sɛ yɛdi bɔ yɛn ho so a yɛ a mom yi ne mu ani bi. Ɛsiane sɛ ɔno so ɔyɛ nipa. Sa. Paul sɛ anwahoa bi wɔ hɔ ɛyɛ ɛwɔ mu sɛ nyɛma ahwedie o. Anwahoa bi wɔ hɔ ɛyɛ ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛma hwee. Ɔwɔ nipa bi ɛwɔ soro mu a ɔno ne mmerɛ yɛ mu mpo no na ɔhoahoa ne ho. Sa. Na nea ɛbɛyɛ na ɔmfa adi no ɛntra so nti no ɔma Satan ama ne honam nsɔeɛ na ɔama ne ho so. Nti ɔyɛ nipa yi deɛ ɛbra no braa no obi biara ɛkae ɔno ankasa ne n'abusua a na wakae odiyifoɔ no so bi. Nea ɛbɛyɛ a ɛbere no birim biara yɛn nyinaa ɛba a yɛba abɛto no sɛ adwuma no okutamu yɔ na yareɛ ne ahoɔden biara so yɛ dɛn ɛyɛ pɛpɛɛpɛ na dwumadi no atumi akɔ so. Ɔma yɛn nte aseɛ daa. Amen. Menim sɛ wabrɛ deɛ na menha wo bere bebree na mepɛ sɛ mede asɛm ketewaa bi ɛwura wo mu na aboa wo ama ɛfiri kwasiadan ɛbɛsi ɔkyena a ɛyɛ fiada ne n'anwummerɛ no dwumadi a wobɛdiiɛ ne mpaaba a wobɛbɔɔɛ no amuabuafam. Amen paa. Amen. Ebia na wonim mpaaba se obi nim mpaaba se adeɛ bi a wonim ne bɔbrɛ ne n'ase biara so no womfa ho nhyɛmu yie na woyɛ biribi na biribi a woyɛ no wonim mfaso a wobɛnya wɔ so a ɛm sɛ woyere ho paa sɛ wɔbɛyɛ. Aba. Ɛnɛ mema abotan ketewaa bi mpaabɔ ɛyɛ onyame ne onipa ntam nkutahodie. Nti sɛ obi pɛ sɛ ɔne ɔsorosoro Nyankopɔn edi nkutaho a wasɛm tiawa ne sɛ mekɔwura mpaabom na ɛkyerɛ wo sɛ biribi hia wo biribi kyerɛ wo so. Baamu se ɛka yɛ mu bi ne nyansa a yɛmusa ɔsorosoro Nyankopɔn no firi sɛ ɔno na adwen ne nyansa nyinaa ne nkyɛn na ɛyɛ dɛn ɛwɔ. Ɛnɛ mede asɛm ketewa bi ɛrehyɛ wo mu na aboa wo ama mpaabɔ a wobaeɛ nyinaa no atumi adi mu. Onyamesa mpakani Abraham yɛwɔ bi wɔ hɔ a mpaabɔ yi a yɛyɛ sisi yi nyɛ saa na yɛpɛ no nanso woanhwɛ a ɔmfiri ankɔ na ne mpaabɔ bɛyɛ n'asɛe. Bi wɔ saa. Oye no efia ya o Efia ya. Ai na n'adwuma ɔbɛyɛ no nyinaa asɛe. Obi so bɛnya biribi papapaa afirifia ha na ɔde akɔ. Nka yɛbɔ yɛn ho mmɔden bebree ɛkasa kyerɛ yɛn ho bebree sɛ nka obiara ma ne deɛ nhwie hu na nka obi biara deɛ ɛbɛtumi adi mu ansa na ɔfiri ayɛ dɛn akɔ. Na ama obrɛ a obrɛyɛ sika a wasɛe ka sika horoɔ afɔrebɔ horoɔ wanya mu kyɛfa bi.
Amen pa. Amen. Nanso obonsam ne ho den. Ampa. Ne ho den o. Ho den pa. Anu ti na owura Yesu tro no na sem Lucas mpa eti a ayedu nwotwe nkyemu di kan se etwa se wonipa bom pa ye da. Omre ho. Se obre won mpa abomu a Edi kugu. obonsam be ya. Mayemfa asem bi enhye nyamema ne nyame yade hye a yebehye mu nyina adwene kakra mi. Asem wo yi aha en tosom yenu a maka asem wo yi. Ohene David tro enwum nam aduasa nan. David Jom number aduasa nan. Ntichemu a edu miensa. Enchemu du miensa. Aha. Psalm 34 verse 13. Bible says Kura wo techrema bone ho. Bible says Kura wo techrema bone ho. brasor kakra bi. Enchemu du mienu no. Aha. Mumu hwan na ohwehwe nkwa. Mumu hwan na ohwehwe enkwa. Na ope wonyi nkyere se obehunu papa. Na opese onya nyinkyere. Na ohunu papa. Na ohunu papa. Kura wo techrema bone ho. Asem no a obusa no wasan mamuaye. Mamuaye. Se obi pese onya enkwatentin bebre. Ohunu papa. Onya emfie bebre. Na emfie a obenya ne bebre no. Onya yiyedie ene nkoso e wono ankasa na setenam de a. Kura wo techrema bone ho. Emuaye a Bible no de ma wono se de se okura wo katrema E wo bone ho. e wo bone ho. Asem wo yi na emama wo se katrema na eda wanum sisi a no. Wa hwe ya umfiri ankono amampa obo na hwiegu. Katrema na eda wanum no. En adodo a obedi ye nyina na wase no. Otamfo obetimi amba biribi abesi wakwan mu sisi a. We are asama obekeka no. Asamwa ebefiri won ntan aba no. Ebema umu adadie ni nyina ahwiegu. Na asamwa yi American sisi yi. Yenso ya mo ye homodi bebre se. Ye atretrefo yi, ne ye adifo yi, ne ye asempakanfo yi. Ye betimi akora yen katrema. Wan hwe yi a obi ya mafi ha biem. Onema ya ade. Ampa. Tini efiri wanumu babia no. Ya hwe niema yi. Maintie owura Yesu anum asem mati asempa eti a eye dunum antichemu a aye edu no. Mati asempa. Aha. Eti dunum. Aha. Enchemu dunum. Edu. Eti du. 1510. Aha. 1510. Aha. Mati asempa eti dunum enchemu Aha. yedu. Bra. Na ofre enkrofuko no ka kire won se 15 number 10. yes. Aha. Ana Yesu fra enkrofuko no ka kire won se Aha. muntie. Aha. Na muntie ase. Aha. Enye de ko onipa num. Enye de ko nipa num no. Ene gu ne ho fi. Nyame sampaka ni wate ase. Ne de obamene no ne begu ho fi o. Na mum. De fi onipa num ba no. Onipa num ba no. Ene gu onipa ho fi. Ene be ma fi gu aba ho. Katrama no eda anonum. Nti anon ne katrama num yenu na eden. Eya adwuma. Ti wan hwe yi a. De be firi wanum aba no. Me se be ma mpa bo na hwe egu. Egu ho fi. Na ne be firi wanum aba no. Ebe ma mpa bo no wadi yie. Mama si mumu hwan na ohwehwe wonyi nkyere. Na opese obenya papa. Na wanya nkwan fie tenterentene. Kura wo techrema. Dise okura ne techrema. Bone ho. E wo bone ho. Ene wano na da asem. Ene wano na da asem ho. e wo na da asem ho. Katrema we ni ho ahomtie o. Papa. Katrema. Yakubu timiensa. Antichemu a eye enum. Katrema aya ade bia. Ne ho ahomte papa. Aya wa na ya wodi o. Katrema no. Obi
ɛno na mɛma edi to dwom yi wo ɛno na yɛyere no ne yɛma edi to dwom yi ɛno na adifoɔ de hyɛ nkɔm yi nyinaa ana wuni ɛyɛ noa tɛkyerɛma noa katrɛma noa the same tank sɛ katrɛma na da w'anim ntumi nyɛ adwuma yi a deɛ dodoɔ no aforɔ sɛ woyɛ mum sɛ obi a ɔyɛ mum biara ne katrɛma no ntumi nane na ntumi mfa sɛm mese yɛmfiri ha nkɔ no nyame mmoa na obiara na dodoɔ a wabɛdi na biara no te ne ntumi dwe pɛ yɛ ma ho amen na mmom gye sɛ wohwɛ yie ɛwɔ katrɛma ho ha ne yɛsisi a asisi yɛ yi obi bɛkɔ akɔka ne basaa ɔbɛkɔ akɔka ne basaa tɛkyerɛma na ɔn atie no so na ɔmo so atie ne basaa ne yɛka ne basaa na ɛtrɛtrɛ ko basaa nso bi a na wante ne saa ante ne ye na wante ne saa na wanhu ne saa tɛmɛ kasa nwa abɛsi so sɛ na ɔhu ne biara na ɔte yɛ biara no mene to yam na deɛ kɔ yam no engu fi deɛ ɔhu ne biara no mene na fa to yam na sɛ ɔmene to yam a engu fi baabu kyerɛ nsɛ ɛtere so koro a wobɛkɔ yi agu yɛ anim ampa wobɛkɔ akɔni agu yɛ anim na mmom deɛ gu nipa ho fi ne yɛ deɛ firi w'anum ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛba no ndika me nko ara deɛ a nka deɛ ba biara no mede m'ani bɛhwɛ na mede m'aso atie na mamene ayɛ dɛn ato me yam meka katrɛma ho de asɛm de akyerɛ wo mea m'anini o ne sɛ bi obi na ate na wɔka kyerɛ me yɛte trɔtrɔm ɛbaa na trɔtrɔ no meti no agyigyi sikaa ana oduru papa abɛsiriwa bi so na ayɛ sɛ deɛ ɔreda kakra no ɛna deɛ ɔte ne nkyɛn no ɛprɛ no na ɔpɛgya ne ti na ɔse meti ne sɛ fa ɔsika bra na ɔso baabi m sika no wɔ no nipa no kyerɛ so nti baako si a na mayi ama wo mobɛtena kaa mu a na mopɛ sɛ mobɛtua sika ɛna ɔso menka sɛ mentuo hɔ mesɛ me ho kyere me nti baako si a na mayi na mede ama aberanteɛ kasa saa mete kaa no mu din nam sɛ owura nya ntom aseɛ papa ne se wobɛtua ade na woha ho saa gyegye ne aka no ɛtwɛɛ ne deɛ no na twɛɛ no aberanteɛ kasa ɛhɔ na papa no ɛbɛsi girls school aseɛ hɔ baabi ama no kɔɔku bi hotel hɔ no ɛna ɔsiiɛ maafo papa no yi sika no a ɔde hyɛ aberanteɛ ne nsɛm no aberanteɛ gye sika no ana ne nsa twekɔ ɔgye sika no sei na ne nsa wei no abɛtuatua no ha wo sɛ yɛyi papa no anaa n'ani o ɛna meti no ɛkyerɛ driver no sɛ masa gyina na asɛm bi ato me mensa no atwekɔ papa no fɛ kyerɛ no obi ahu no biom kɔ obi ahu no biom maame hwɛ ɔka kyerɛ ma yie wate ɛnɛ sɛ wotie me no a hwɛ ɔka kyerɛ ma no a ɛde w'anom no yie na ɛbɛboa wo ama woatumi adi yie ɛnyɛ saa ɔka kyerɛ ma wo ɛda w'anom no baabi ade wobɛkɔ akɔgyina no yakobo ti mmiɛnsa yakobo ɛti mmiɛnsa yi mu yɛ num bible sesɛn ɛtifi ntwerɛ no sɛ ɔkasa mu ahosohwɛ wodeɛ ɛnhwɛ nneɛma yie ɛwɔ ɔkasa anim nka bible ntu agyidifoɔ nyinaa sɛ yɛme yɛ kasa ho mmerɛ nyam dɛn nti no wɔ mu yɛhu sɛ ɛbɛyɛ dɛn yɛbɛbua wo biara nti wodeɛ wonam atotopa kɔ saa yɛwɔ biara ne sɛdeɛ ɛyɛ dɛn yɛsi bua no ampa yɛwɔ ahyesi asɛm ka nwoma ne susum no aso
Ubetima ka sɛ ɔmampani dwa ɔmaama ne ho wɔtan meboa. Obi anya ohiu aha. Dabi. Ya foro kɔnkran. Foro kan ne kɔnkran. Meboa. Oda ya foro ka. Kɔnkran. Okɔ anu wadu nkran. Na ɔkɔ Onna flasa. mo no ma ɔmampani dia ne ho wɔtan hu. Ma tɔ tena mfitire na ye wa ayisɛm. Ye wa ayisɛm wɔ kurom. Panko. Na wode yɛ bɔkɔbɔkɔ ne tena VIP m obota nya sa wo kɔnkran no akɔdi dwoma ma tam sɛ wobɛhu na de kyea bi mu a hwɛ ɔkatrɛ ma yie na wanhwɛ yie a ɔkatrɛ ma na da wanum no ɛbɛkɔfa sɛm abrɛ wo ɛbɛma wo nante ayɛ bebree na ɛbɛma wo kasa ayɛ bebree Bible sɛ Yakubu ngomati miɛnsa yi mu enum. aha Saa na tɛkyerɛma nso yɛ ɔhonam akwan mu ketewa. aha Nanso ɔhoahoa no ho ade kɛseɛ ho. katama yɛ kete katama ɔso kyetire Ɔyɛ ketewa koraa. katama yɛ kete nipadua kwan mu Ɔyɛ small. wɔyɛ ketewa bi Nanso ɔhoahoa no ho ade kɛseɛ ho. ɔhoahoa no ho ade kɛseɛ ho ɛnɛ wo fie asisi yi sɛ wobɛte ade a ɛyɛ da a gye sɛ ɔkatrɛma no kyerɛ wo Ampa. ɛmu yɛ dɛ Atɔ kɛtrɛma no so. wo nsa ɛna wode amoa wo wode wo nsa mmoa ɛna waba w'anim na ade akɔ wura mu gye sɛ kɛtrɛma no gye na woahu sɛ ɛyɛ dɛ Anaasɛ nyɛ dɛ. anaasɛ ɛnyɛ dɛ ɛnkyene deɛ ante woansusu Amuna twɛm. na sɛ kɛtrɛma no ayɛ dɛn wate Ɔbɔ nkae. nanso ɛnsa na ɛde gu mu Nso nsa na ɛnsa no antumi amoa hu sɛ nkyene na ɛyɛ dɛn ɛtwam but kɛtrɛma no kaa yɛ akɔ a na wamoa hu sɛ nkyene na ayɛ dɛn Ɛtwam. ɔte kuro kɛseɛ bi mu paa o nanso ɔhoahoa ne ho Ɔhoahoa no ho ade kɛseɛ ho. bra Ne nti waso no. aha Ogya ketewa nso. wɔyɛ gya ketekete Monhwɛ kwaeɛ kɛseɛ a wode ebetumi ɛhwɛ aso. kɔyɛ kɛse a ɛgya Ɛbɛtumi aso. ɛtumi se no enti ɛpɛsi paa na yɛnnua no fayafoɔ na ɔmobɔ dawuru obi anhwɛ yɛ wɔgya hyehyɛ ho enti wokɔ fuom koraa sigaret ɛmfa nkɔ yɛhu koraa sɛ wo sigaret koraa ɛtua wa no wɔ fuom yɛtumi kyew Ampa. ɛnyɛ biribiara sɛ sigaret no woyɛ ne sei na ano no bu tɔ fam a ɛpɛsi ne gya bɛyɛ dɛn Ebesum. saa no te ɛgya ketewaa bi ɛnso bɛyɛ na wase nkurɔfoɔ kookoo nyinaa saa na kɛtrɛma te ɛwɔ nipadua no mu Bible sɛ Na tɛkyerɛma nso yɛ ogya. na kɛtrɛma nso ɛyɛ wɔgya wo aha Tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛakwan mu a kɛtrɛma ɔno nko ara te ne ho saa yɛ wiase bi wɔ yɛakwan mu a ɛyɛ deɛ ntene. wowɔ ha Yɛwɔ ha. maatɛ wowɔ ha Yɛwɔ ha paa. maatɛ wowɔ ha Yɛwɔ ha. ɔsɛ wɔyɛ deɛn Ɔyɛ deɛ ntene. ne ho hu Ihuhu papa. ɔno wɔsan hoahoa ne ho na wɔsan bɔ ne ho mmarane ɛwɔ nipadua no mu Ɔyɛ dangerous. onyame na aboa wo asɔfoɔ ahyira wɔ awareɛ so ama wo yɛde ano yɛ wo Anu ya. na yɛde ahyira awareɛ nso na yɛde ama wo wote awareɛ no ho a wo na kɛtrɛma no ɛkyerɛ wo sɛ sesa wo nneɛma kɔ ɔmaame hɔ sesa wo nneɛma kɔ ɛsɛ wɔkɔ no no Ɔkɔ no no. ɔkɔ kɛtrɛma ne ho ahomete Bible sɛ Tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛakwan mu kɛtrɛma a ɛyɛ wiase bi a ɔwɔ yɛakwan mu a ɔwɔ yɛakwan mu a ɔyɛ deɛ ntene. nneɛma ntene nkoa na ɔyɛ Ɛde nkekaeɛ keka nipadua nyinaa. makyɛ wɔ ha Yɛwɔ ha. kɛtrɛma wei na ɛbɛtumi de nipadua ayɛ dɛn akeka nipadua no nyinaa Ɛde nkekaeɛ keka nipadua no nyinaa. na nka ha obi ekuta ne nkrataa sɛ ɔkɔpɛ adwuma yɛ mebɔ Ampa. okuta no application nyinaa ɛna matwerɛ no sɛ wɔmmra for interview obɛduru adwuma hwɛ n'anim si a nyɛ no ase yɛafa wo Ɛno ase afa wo. gye sɛ me ne wo da ansa gye sɛ me ne wo da ansa ampa wo ne nana so adwuma no ɔmfa wo
sɛ wonyɛ nyame nipa paa wonyɛ honhom nipa ɛnyɛ sɛ bia ɔde wada baabi o ɔka kyerɛ wo pray ebi sɛ ɛdan no secretary ano wodu ano wabie na nko akɔ ɔbɛkɔ na ɔno nko ate wɔ no wagyegye adam empire ready na wagyegye adam na akonnwa no so twa na ho agye sɛ me no dancer o kwa na sɛ wobɛtena hɔ tina minim sɛ ɛwɔ adwuma nko amu mehwɛ TikTok wa sɛ yampa de a na sɔfoɔ bi yɛ cancel na maame ba no hɔ asɛm a ɔde ba nyina sɛ ɔne ne kunu atena ɔma ware mfinhyia bebree awo ɔma enti ohia wɔ ɛndeɛ menkyɛ ho koraa ɛno na ɛyɛ ade asɔfo no sɛ nyɛ ade a no de wɔkyɛ ho koraa fast ɛno deɛ wɔnkyɛ ho koraa tew ɛhɔ a na awura no asi cross agya ɔba ne nkonkrodi mu awo nti ne kuru na kɔ United States of America wakɔ Germany wakɔ baabi bia ɛma ɛne obi adare tene sɛ ɔmmra wowɔ ha yɛwɔ ha sɔfoɔ bie n'ano a ɛno deɛ meyɛ ne ntɛm paa sharp sɛ wobɛma me ho kwan deɛ a emergency me ne wobɛda ɛda na me ne wobɛda no so wo nsa bɛka awo no bi na mu woka kyerɛ wɔ biara paa kwankyerɛ no asɛe ɔba ma ne kyerɛ wɔ biara sɛ wɔne no ada paa akwankyerɛ no sɛ akwankyerɛ no asɛe ɛhɔ na awura no toa no so wei deɛ mentimi nti mɛkɔ wonim asɛm a ɛbɛsi ɛna wɔbɛbɔ ne kunu no amanneɛ sɛ mekɔeɛ no adeɛ no a papa no ka no ara no deɛ mentimi wɔ sɛ gyae wontimi sɛe yɛabrɛ awoe ho abrɛbrɛbrɛ wontimi sɛe frɛ sɔfoɔ no frɛ no na kyerɛ sɛ wɔbɛba akoa no wɔnyi kom na ɔntie amane a ɔde firi wɔba no na ɔno agye fon no wafrɛ no ɔfrɛ ɔsɛ ka kyerɛ no sɛ ɔbɛba ɔse sɔfoɔ ɛte sɛn ayi no mɛba wo ɔno so manka sɛ ɔkɔ a waa ɔbɛba akyire ne wɔbɛkyerɛ papa no sɛ mmerɛ a wɔho ni na maame no abusa nti menkɔ anaa sɛ maame ne ho ɔdwe ho na mbaatɔ nti wobi sɛ ɔdwe ho no wakyerɛ ne yere sɛ wɔnkɔ anaa daabi ɔma ne nkɔ katrɛma ɛdeda yɛnom sei no ɛno a na yɛde pɛ MP no ɛno ne yɛde pɛ mampani no nti wɔn sɛ wopɛ mampani no a wodwa w'anim a na wowura fi sɛ katrɛma no na ɛyɛ wo saa no nti woba no sɛ woantumi anyɛ pa a ɔman mu no nya hu sɛ katrɛma na ade bɛdwa w'anim sɛ nti yɛnyɛ dɛn yɛntom ho katrɛma misi ɔban no ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛma ɛpo abɛtɔ Kumase ɔbɛtwe po firi nkran abɛtɔ Kumase yɛahwɛ po yɛ anim amfie 9 maagye aba no wobɛnya onya ɛpo ama fish ama ɔsi sɛn katrɛma ayɛ nipa no akɔ anim bi moma ne nkeka ne nsɛm no ma mentie mo na moma ne nkeka ne nsɛm no ma mentie momoa no ma me mowɔ yi momoa no ma yi ɔdɔfoɔ ɛnoa sɛdeɛ tie biara noa Mumu nkunimdie atade ɛda adi kan no yɛde akɔnkyerɛ bɛhyɛ aseɛ ɛda atwa toɔ yɛde akɔnkyerɛ asɛn wie ada atwa toɔ no Friday no ɛyam ɛso ɛyɛ ojo ɛdeɛ wode wano bɛka ɔdɔfoɔ Nyame hyira wo ayɛ adeɛ paa Amishrao. Katma yɛ
a meka no wansem sisi ye my brother me se obi tia hwe anempa abo be hwe agu Ketremandra. e bibia o Ketremanwa. na same no ha dwen ha adwe me so no wo ha anya dwum ya na e ba ye to a Adwum no a. ana wade aboso ana wonye ni sei na wonye ni sei wotie ya nanum abetena nya mfa so e ma so na katrama ada yenum sisi a mimi wo bi o ti me hwe me die yie na wo bi a wo wani ma ho so nti wonya wadwe so obehwe wo die yie na sɛ wobɛhwɛ wo katrama yi a me se empabo enwie wo tena no wobedi yie Amen. na so bia na wo katrama na kohwe agu o Akohwe mpabo. na wo de abɛyɛ sɛ gidifo wo mo nyanam Ketremanwa. wobɛka sɛ gidi mpabo no enyanam Enam. me pitɔ mo bebre sɛ empabo no enam na mo wanhwe ya katrama no bɛm na hwe agu Aba. Enam pa. me kan kura bi kura wo ba wan kura okunu yie laja wo ho bankra ne kunu yie o o man bag so asan meko but o ko abetia Ebi. but o ko du fi abetia Ontimi. but o de ani je na ekosi abrante no Ebi. wa ma mu nsia ne nyina hwe agu Mpabo na basa. Ebi. hwe agu katrama woi eno na obia edenam eno na kire nipadua ne su a eden ewom Wom. sa wonya katrama wei na ba me ehu sa wonya den Wonye. sa wonya katrama wei na ba me ehu sa wonya den Wonye. wonye umu ade a katrama wei ba me ehu sa umu ade Bambi hono. nti mpacho ya hwe katrama yi yakubu ti baako nkyem ye aduonu nsia Yakubu ti baako. Yimu aduonu nsia. okasa kire enyamsomfo Onuadɔ ne ahoteɛ. baabu sesen Onuadɔ ne ahoteɛ. bra Sɛ obi susu sɛ oye onyamsomni. sɛ obi susu sɛ Oye nyamsomni. mpacho enyame na mi susu ama wo Bible say. wo Ona wo susu sɛ. wo ye ho sɛ asɔreba wo ye ho sɛ kristoni yeni nkomo Sɛ obi susu sɛ oye onyamsomni. nyame na mi susu ne mu wana wo de wana susu wo ade Na wanto ne tɛkyerɛma nnareka. ɔse no anya dan Wanto ne tɛkyerɛma nnareka. wanya dan Wanto ne tɛkyerɛma ya nnareka. to katrama punum Tum. To the punum. to katrama punum bambo so nya sa anya dan Na mmom ɔdaadaa na n'akoma. mom wo dada wakoma Saa onipa nyamsom yɛ kwa. yes mate menemu Ɛma moate ana. oma wa no Moate. moso mate Agyanom moate ana. Yo. yenso yate Yesu yate. ti ya munya kasa no mate wa ho Yate. Nyaka. ukua dan obi hu me nam so me ko difo be cho ono de so ni adwuma yo hyɛden hu na da bia na nso mpaabo me hwɛ ne nsa na sɛ me nko hwɛ na sum na sɛ man bɛsɛ me kyerɛ hwɛ owura yesu ankasa a ɔno ne wɔyɛ ɔkwan ne nokorɛ ne nkwa ɔso obi antim magya no nkyɛn gye sɛ ɔnam ne so nti ɔno na adeɛ bi ɔbɛyɛ biara no ne nsɛsoɔ bi ne ɛsɛ sɛ ɛyɛ dɛn yɛyɛ Ampa. na onim sɛ bible akyerɛ sɛ ɔhoɔdenfoɔ bi anu abɛtumi akɔ ɔhoɔdenfoɔ bi fie sɛ ɔkɔfom na fidie da wo Sɛ wɔkyekyere no ansa. gye sɛ wokyekyere wonni no to hɔ Ansa ansa na nneɛma wɔ mu no watumi ayɛ dɛn Afa. watumi afa obɛwie a na farisifoɔ no dumienu busaa yesu sɛ na nneɛma wei deɛ ɛdeɛ no bitumi de ayɛ saa nneɛma yi ho adwuma ɔsɛ saa yare wei deɛ nade baa no gye sɛ mmuadadie ne deɛ Ɛne apaebɔ. mpaabɔ nti yɛwɔ ha ne amanneɛ bi wɔ hɔnom a gye mmuadadie ne mpaabɔ
ɛno ne betime di aboa oni no ama ne ho ayɛ dɛn ama ne ho atɔ no timetika no mu din na on so hwɛ me na on so ora o wabɛgye wadaade ɔmɛgye wadaagye wabɛsrɛ wo ba ɔmɛsrɛ wo ba wabɛgye usika ɔmɛgye wo sika wabɛfrɛ sɛ meɛnkɔ ɔmɛfrɛ wo sɛ meɛnkɔ wabɛgye wafidie ɔmɛgye wafidie matɔ wɔ ha wo ne sɛ ne ha wo gye sɛ me ɛyɛ mpaabɔ ɔno na ɔse wɔ berɛ ne adaagye sɛ ɔbɛtena nyame no ase daa ɔmɛgye wo yere ɔmɛgye wo ba ɔmɛgye wo sika ɔmɛgye wo mfidie ɔmɛgye wo bibia matɔ wɔ ha wo ne sɛ woni ha wo na mu gya sɛ wagye mi wagye mi ɔsɛ onyimi yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ a siyaa ne yɛyɛ wɔ mo ɔmɛgye wo adagyeɛ ɔmɛgye wo sika ɔmɛsrɛ wo yere ɔmɛsrɛ wo afidie ɔmɛgye bibia wɔ nkyɛn ɔso ɔbɛtena fie abosome ampakyɛ ɔfa ho mɛ mfa ho amen paa amen ɔnsɛm kɛseɛ paa nti na mese yɛ a mo nyinaa mobɔ mpae ama mo ho a yɛ a yɛnkae ɔno so bi na ɔwɔ hɔ nom sɛ obɛdi aboa ebinom a ɔtamfoɔ de mpokyerɛ ayɛ dɛn agu wɔn so wodeɛ mebɛka asɛm bi yɛ obi wɔ hɔ a kɛtrɛma bi na ayɛ ne saa ampa nti wɔntumi nware kɛtrɛma bia yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ nom a obi na aka nnomisɛm bi ato no so nti ɔtare te sɛ die mpo a na wae sɛ yɛnya honhomfoɔ bi te sɛ a ɔmbɛtumi aboa wo a wobɛbra wɔ ha no to nyɛ dɛn ɛntwa da yɛwɔ bi wɔ no mpo a sɛneɛ efiefoɔ si ayɛ no no agye wonya honhom ni bi na ɔtumi aboa no ayi homa no nyina firi no so enti sɛ obi sɛ mpaabɔ si wɔ sɛ ɛnɛ nso a yɛmmɔ mpa yɛmmɔ nnipa no nyinaa na ɔboa ɔman mu no nyinaa nkɔsoɔ ne ɔman mu no nyinaa nkyekyereyɛ yes amen paa amen yɛni nkɔmmɔ sɛ obi susu sɛ wɔyɛ onyamsom sɛ obi susu sɛ wɔyɛ nyamsom ni na wanto ne tɛkyerɛ na manareka wanto ne kɛkyerɛ ma ɛpono mu a na mmom ɔdaadaa n'akoma a saa onipa yi nyamsom yɛ kwa ɔboa saa nipa no ɔboa ɔdaadaa n'akoma kwa ebisɛ kɛkyerɛma na ɛda wɔ ne mu sisi a no wontumi nkora so mekora de ɛnyɛ mmaa koraa odifoɔ la agya kamenim sɛ ɛnyɛ mmaa a kamenu sɛ obi tumi kyerɛ sɛ bɛrima kwasea watumi aboro so yɛserɛ so kwasea ho nkyerɛ ntosoɔ na wakyerɛ ne kuru na wodi n'atam ne sɛ wobɛbrɛ paa afei yɛni nkɔmmɔ aberanteɛ ɛwɔ mu a na wamfa no hwee o ɔsɔre a na ɔkɔ n'adwuma mu mpakyɛ ɔsɛ de wɔbɛka sɛ wɔbɛbrɛ no saa na wɔyɛ dɛn ɔbrɛ no nti aberanteɛ kɔ a ɔnya bi ma adeɛ wadi ka mene hu sɛ wɔno koraa wagyimi ɔbɛbrɛ ɛna ɔbɛsan brɛ aka ho nti brɛ no a na wɔbrɛ no sɛ yɛ me a ka me nkɔ baabi abi nsɔre na meda mpa no so mesɔre na meda hɔ w'anum asɛm ti na okunu yɛyi na di no ɛno antia nti mu nyinaa ɔho brɛ a mo brɛ ɔho mu bia no nyinaa brɛ a mo brɛ ɔno wɔ brɛ nama 1 wo so brɛ nama 4 ɔtwe bɛbrɛ bɔfoɔ bɛbrɛ brɛ a ɔno wo brɛ no wo so brɛ saa efisɛ ɔma mmiɛnsa baakoro kora deɛ ɔkɔ wo no baabi ɛna ɔno gaaman no ɔbɛbrɛ no wawo mmienu patɛ ɔde ɔkɔ wo no baabi no ɔde no bɛkɔn amen paa amen ɛnna wɔka kyerɛ ma no da wɔ no mesi wanhwɛ ni a ɛne num ne nsia bɛdi ne mpaabɔ no nyinaa bɛhwie agu nanso nka yɛ odifoɔ ne ne ma nyinaa pɛ sɛ nka obiara bɛdi yie ɛwɔ mpaabɔ yi mu na mpaabɔ no atumi ayɛ dɛn ayɛ kra bɛhwɛ nanso wanhwɛ yɛ wɔ anim asɛm nti mpaabɔ no bɛhwie agu yakobo ti mmiɛnsa na yakobo ti mmiɛnsa yi mu num ne ntoasoɔ no
na tɛkyerɛma nso yɛ ogya na tɛkyerɛma nso yɛ ogya na tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛakɔa mu a tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛakɔa mu a ɛyɛ deɛ ntene ɔno wakyekyere ne kuro no nneɛma ntene nko ara na ɛwɔ hɔ ɛde nkekaeɛ keka nipadua nyinaa ɔno na ɛde nkekaeɛ keka nipadua no nyinaa na ɛso nkwankyimiɛ a na ɛsɔ nkwankyimiɛ mu ɛtwa ne ho firi awuo mu no ɛtwa ne ho firi awoɔ mu na ɛfiri amanehunu kurom na na wasɔ firi ano amaneho kuro mu ɛna wasɔ ano nti na wɔm wɔ ha no ɛno nti na wɔm wɔ ha no na nka wobɛbrɛ twɛn na hwɛ saa nneɛma wɔ nyinaa ɛredi nipa nya a ɛnyɛ kristo ɛna ma ɛtumi a yɛde asɔ saa nneɛma wɔ nyinaa firi nkwankyimiɛ bɛsisi a nka obi ka kyerɛ sɛ wo twɛn na hwɛ pa a ɛkyerɛ sɛ ɔbɛbo no twɛn na wobɛhu wode wobɛhu ɛyɛ wo sɛ biribi antimi nyɛ wo makyɛ obi ka kyerɛ sɛ twɛn na hwɛ a da wo no kyɛn sɛ maame mpaakyɛ wo menyɛ biem pakyɛ mesrɛ wo ɛntena wo na nhwɛ wo na sɛ wɔsɛ wobɛtena hɔ na wahwɛ a wobɛhu no mmienu wobɛhu awoɔ no a ayɛ bebredi no nyinaa ɛfa firi kasam ampa megyina dua mu sɛ yaa ɛna honhom ka odifoɔ bi ɛna ɔkɔfrɛ maame bi na ɔde no bae ɔbɛn no ase maame wei montunufo na monkasa nkyerɛ no paa ɛnyɛ saa awo ɛde awɔ no paa ɔnwo bi mu ɛna mu san sɛ wawo sɛn na ɔso ɔnwo da wayi agu deɛ ɛyɛ a mempɛ sɛ mekɔ hɔ ɛna sɛ owura na ada yi ɛdeɛ nti na ɔso ɔnwo bi mu no ɔse busa no nea ɔde yɛ ne maame no nti no onyame sɛ ɔnwo bi mu nam sɛ owura te sɛn na wabɔ ne ti nko nam sɛ memeti na mede kasa memede ma no kasa na wode wo ti na ɛyi ano fo ano kasa na mentie na odiyifoɔ no ɛhyɛ me sɛ meme ne no nkɔ ne maame ne hɔ na menkɔ pa kyɛ wɔ ma no ɛnɛma bi sɛ so deɛ yɛ na mebɔ ho mmɔden paa yɛpɔn na mede ne sii kaa mu maafo nka me nsan ka me nsan osuo boro aso bo mekɔdu fie hɔ na mbɔ agu na maame ne ma baabi tenaeɛ sɛ wɔnim me meniw ɔpɛni me ma nsuo nam so kristo adomɛyɛ mete hɔ saa nam sɛ fa bra na mekae biribi wɔ m'adwene nam sɛ fa bra ɔbɛyɛ nam de sii me nkyɛn hɔ nam sɛ maame de yɛnto asɛ wie a mɛnom na ɔsɛ na awie yi nam sɛ awie wonim awura yi na ɔsɛ ae nam sɛ masɛ na wonim ne sɛhe wo mu ayɛ na anyɛ me dɛ memede ne ba nyinaa sɛ awura no akyerɛ me sɛ ne maame no no yɛ sɛ nka maame no kyerɛ me sɛ meba no no anaa na agya wohu saa maame na wonim awura ɔse menim no ɔwɔ sɛ nka oyi ano tiawa meba no no tiawa ɔse menim no na ɔsɛ menim no nam sɛ na mbakyɛ wonim ne sɛn ɔhwɛ m'anim sɛ wɔsɛ sɛn na wɔn nso aka kyerɛ wo hwɛ wodeɛ agrege no no sɛ no waka kyerɛ wo mimi busaa no sɛ na wonim ne sɛn ɔsɛ sɛn na ɔno so aka kyerɛ wo ɔsɛ meyɛ ne deɛ ɛnam sɛ deɛ ɔno aka kyerɛ me ne deɛ mepɛ sɛ ɔno anka nti ka maame ɔka maame no ɔsɛ wo maame ne me am sɛ kai odiyifoɔ no asɛm no aba mu asɛm no aba mu wo maame ne me obi a wowɔ akɔ baabi a meyɛ kyerɛ wɔ sɛ meme na meyɛ wo no nti nnɛ mantumi punu no koraa ɛnka wobɛkume busan sɛ woatwe nkrantɛ sesi a sɛ maama no anwo sesi a pa wode seka ne wɔ makumi wei deɛ ɔne no baeɛ no nam sɛ na ɛno te sɛ na wasa abɔ ne tinko nam hwɛ yɛde woakyerɛ bi gya wo tinkɔ no a yɛ a wobobɔbɔ nam deɛ keka nsɛm yɛnya ebie wɔ no kasa ne gya wo tinko no abɔbɔ no ɔsɛ ae bɛbɛkɔ na mempɛ sɛ mɛbɔ din tantantan bi o ɛhɔ na mebɔ mpae wɔ me tirim ɛna medwan to a maame no ɛna mepa ne kyɛw no a na wakɔhwɛ ne ba n'anim
me kusu makache wo se bidwa to ama na me pache wa bu nkotodwe me ni wadi nkomo na me de me ni tu sei akɔhwɛ no na osuo namsa me kura me nsira kwan kwa na me nsira kwan kwa na how umfi kura ana me kyerɛ maame ne sɛ eno kutamdwa ato no me ba me kutu agina ba so me dimachi me yanku abonten ana me saade no ko gina abonten na na dia me kan no wante na me wura fi ne wura fi ne wura fi kotu kebuo ne wura fi kotu kebuo ana me saade ne ba me ba ye ana me kyerɛ maame ne sɛ me kodi nkomo bi ma wie na ba me srɛ wo babo ne ye wo no wa wo aye wa nti me gofin bi wunua na unua no fine na ode ne kɔ nti wo ba no no de se what say wa kodi sense me bi wo so am police station was me mo se agya ku a ya se ya baby a agya ku a ɛda no kura na akokɔ na ma mekum a medie no na asam no I me di no eno me bono no sana maame ne ye ti me de ni fira bonten wo de me ban ya pa no bu nkotodwe no me bono ana maame ne ti ase se obegye no se ne ba se ono na asem na wo no na nasem ha no nyina ne se ya bebi nka nkyere no se ono no wo ye no na mom kacha ne se ono ana wo ye no ho na num asam no na eye no na so ma me ne pa cho mesere kwan akọ wo se da bi wo se ne ha pa amde ba se na so na wo no a ti ne ba wo se ma ne kwese nsu ne su no bi mra ma ne kwese nsu ne su no bi mra na so sorry ai no kwese nsu no ba ma me ne ba no wonum nsu no bi ba to wa ha onum nsu no bi kɔ ne yam ɛna ɔde de aka no ma ne ba ne sɛ ɔnom na me ka kyerɛ papa me nimu no nyamfo ɔbɛwo ba wate na nanum asɛm ti na ama ne te wɔ ɛna wanum asɛm ti na ama wo te wɔ saa no wanum asɛm ti na ama wo bere saa no nka Bible say di wagya no nani na wo na ware di wagya no nani na wo na ware di wagya no nani na wo nkwa na ware asase yi so me kan wa bakosam kakra mawie odi fo me ha mo berebere wate da foforo bi wa da foforo bi hwɛ Bible kan di wagya no nani a ɛyɛ asɛm a emu odu paa nti yɛ ntoto na se di wagya no nani a mbato ntoto na se bebree nyamsom nyinaa no ɛhyɛ wɔ Japani Abraham so ampa Abraham no Onyankopɔn ne apam no ɛso mfinhyia ahenan mu no ɔwo Mose wo bajo wa ha ampa right Abraham na wo Isaac ɛna Isaac wo Jacob ɛne Esau ɛne onuanom Christopher enyamsom mienu a na ɛwɔ yɛfunu baako mu nɛ no na baako yɛ Israelfoɔ na baako yɛ Palestinianfoɔ unum ne ntia Jacob nya enhyira no wokan Mose guma edikan etie aduonu enum a nkyeremu a ɛyɛ edunkono kɔ no a Bible bɛkyerɛ wo sɛ na Isaac ɛware Rebecca na wɔn no yɛ boni ɛna ɔkɔsrɛ Awurade ma no ɛna Awurade bie kwan ɛna ɔmaa no yɛfundeɛ na nkɔdaa mmienu ɛna ɛwɔ yɛfunu no nkɔdaa no mmienu no baako no a odi kan baa na ɔyɛ kɔkɔɔ nti ɔtoo no din Esau
Esau no epia ba no na Jacob di akire ba okuta Esau ne nantini ene one ne nyina sane ye ene oto ne din Jacob. Bible say na Jacob eti entomadan mu asori fie se ya ena Esau de oye bomofo a woye ne nti no na enam odi pa fie ne Isaac de nti na Isaac pe na asem sin Jacob no uramunam tina no me ka wasem bi onsa wo kasa wo Kumase national program na di fo mpa ma berpo no o ka che o de se wo de o mpe amane ni nsu na bia o rafi o kai pa ase nkwampa tu malaria tu nkwampa pa san ya de nti wo nu aduana me nko fa amane bia ya fi amane wo twen bi ewro so mpe sa hu ni de bia amane bia se afre no wo twen enu hu ni de bia sa hu sa de unu ana wo twen no ne nam kwan mu sa nti wo mpe sa mo bia ya nkwampa na nkwampa ti ya de o rafi okay yes nti na Isaac ankasa na wo pe ewuramu na msan se na ha na me den eye ne de Jacob tie ne maame asem ha ye woni pa bibire ho no a just ye ka kire o se o mo nkopa o mo maame no papa no kyew ansa na o matimi adi yie nokre ebi se o mo de o ma no asɛn o ma busua o mo de o ma no asɛn o mo no o ma busua nyina na obi kure tu afiri de maame ne papa nkyɛn akɔtena sɔfo obi fie nya mpaabɔ na nso na bɛba mpakyɛ obi a o mɛtena ha o abi yɛyɛ mpaabɔ na baabi afiri kwan wa ɛne ama baabi tia nyɛma de nso ɔtetewa no asesa ne ama ba yɛnyew pa ahwi yɛnyew pre fa yɛnyew amen pa amen. Na Jacob tie ne maame asem ti Isaac bewu no ba mo se ne nani wan eye no wisi ana o tere Jacob se ma bakan no Israel abakan ne di ade eso ma bakan no Isaac anu masem ni o ma bakan no Israel ma bakan ne di ade ti konwuram fa nkuntu no se kan konwuram nde kope hanama eye de na be no makono duane na me ni nsem na me Israel Ebraso. Abranti asesa na niam nyina ekọ. Ne maame ene ne papa na tie hu. Nti maame no papa pe wasem a na otimi ye ode. Na otimi ye ode. Awana Rebecca efre ne ba Jacob. So ura. Mate se o papa kachiri unu yeso se ekire unu apani se kope ha na mbre me ankope ha na mre no na woni woni se makono duane na wonhyira no me da menti ase o ndi tie me ne se de me be hye wo ya na ne me hye on ye ne sa pepepe konwanum kwachi mbrichi mi konwanum na kwachiri emrechire mienu na me fanya akono duane na me fanya akono duane ma wo ne fa ko ma papa na woni no wo se na wonhyira na Jacob usuro o ka che ne maame se na usuro obi yo mo se mu de kanti aduonu so na Jacob ka che Rebecca se na Jacob ka che Rebecca se me nua eso ho onwi eso ho onwi me de me ho ye toro kan me ho ye toro kan bia me papa be ka me ho ahwe bia na me de aduane kwa na wa kire me se brama me ka ho hwe e ba sa me ne so sisifo na o ka me ho hwe na se enwi ni mo woni se me yewudi ni na me di duabo na be ba me ho so na me di nuabo be ma me so na enya nhira afa etu aso na ne maame ka kire ne se uduabo no mra me so ma so o ha ma so o ha duabo a ebe kwa ne ba no so no mra no so maame ne se anya dan mra no so anzo won se wo mu maame won se ati da ma obi amu ni maame enya biribia se obi aka che o se o maame ye baifo na o maame wo ye baifo no wo ye wa mba se wono wo mre ono wo baifo no ono wo ye wa ono wo bre na wo so ye dan wo so bre te mu nyina mo mre na mo na ho nso wo de o pese o yi wo bre no firi wo so nti watu afiri wo maame nkyɛn Jacob ka kyerɛ ne maame sɛ sɛ mede nneɛma wei kɔ me papa nkyɛn sɛ mekɔgye nhyira no pa mɛnyɛ me papa ni so sɛ meyɛ huhufoɔ mede duabɔ na bɛba me ho so ɛnyɛ nhyira na mekɔgye o
ne mom obebɔ bidua ɛna ne maame ka kyerɛ ne sɛ ɛna ne maame ne ka kyerɛ no woduabɔ no mmra me so duabɔ no ɛmmra me so wode tie me ne a tie me ne a kɔkyere mmoa no brɛ me kɔkyerɛ mmoa no bra ɛna ɔkɔkyere mmoa no brɛ ne ɛna na ɔkɔkyerɛ mmoa no na ɔde na bae ɔde yakɔ no aduane ɛna ɔde yɛ akɔnnɔ sɛdeɛ duane n'agya pɛ ɛna ɔde maa no sɛdeɛ ne papa ɛna rebeka faa ne ba pani ɛso ntaadeɛ ɛna fɛfɛ ɔfa ɛso atadeɛ na ɔde hyɛ Jacob no na ɔde mmirekyɛ nwoma no duradura ne nsa ɛna ho ɔde mmirekyiri nwoma no ɛna ɔde akɔnnɔ aduane hyɛɛ ne nsa ɛde katakata ne nsam na ɔde akɔnnɔ duane hyɛ ne nsam na ɔde kɔɔ n'agya nkyɛn ɛna wɔkɔ ne papa no ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ ɛna wɔkyerɛ ne papa no sɛ agya oluman ɛna ɔsɛ menie ɔsi mi ni o ɛyɛ wo hwan a meba ɛyɛ me hwan me ba ɛna Jacob ka kyerɛ n'agya ɛna sɛ Jacob kyerɛ Isaac sɛ ɛyɛ me ɛyɛ me wabakan Esau wabakan a makɔyɛ sɛdeɛ ɔkyerɛ me no Esau no sɛdeɛ wɔkyerɛ me no a nti mesrɛ wo sɔre tena ase sɔre tena ase ne di wo hanam ne di ha na wo kra nhyira na me ɔkra nhyira me ɛna Isaac ka kyerɛ ne sɛ ɛna Isaac sɛ ɛyɛ dɛn na wonya ne ntɛm sɛ ɛyɛ dɛn na wonya ne ntɛm sɛi ɛna wɔ se na aboa wura mu nam deɛ ne pɛɛ di no ɛfiri sɛ awurade ne maa ne bɛhyia me makyɛ wowɔ ha makyɛ wowɔ ha Wa. ɔse ɛnyɛ biribiara sɛ Awurade. asafo awurade onyankopɔn no ne maame agye no me ne dada o enti ne wɔkeka bia mfa ne ho ɛmfa no ho ei na ɔmɛ no akɔgu maame no so Ah. Nti odi akɔ onyame na ɔma ne bɛhyia me onyankopɔn ne maa ne bɛhyia Isaac so ti nyame di fi sɛ wɔnim sɛ n'agya no mu nyankopɔn wɔ tumi nti wɔka kyerɛ Jacob nti sɛ wɔama no bɛhyia no ntɛm saa yɛnkɔ ɛna wɔka kyerɛ Jacob sɛ ɛna ɔkyerɛ Jacob sɛ ɛne atwipini me ɛna bra na menka ho mehwɛ bra na menka ho hwɛ sɛ meba Esau ne wo anaasɛ nyɛ ɔno a sɛ Esau ne wɔ anaasɛ nyɛ wa bra ɛhɔ na Jacob twipini n'agya Isaac ɛna ɔkɔ ne papa no na nkyɛn ɔde ne nsa ka ne ho hwɛe mbahyɛ wɔ ha Eh, ɔɛzame no ho ɛna wɔde ne nsa no kɔkaa baabi a maame no di enwini nti sɛ ɔde ne nsa no ba baabi a hɔ yɛ toto na na ɔde nwini yɛ dɛn Ɛmma no. ehyia no sɛ according to Bible kyɛn sɛ na Isaac n'ani so ayɛ no kutukutu huna de yi ohun adeɛ yie saa eti ɔde nsa no ɛba baabi a na ɔde baabi a enwini kata no yɛ dɛn ɛhyia no ɛɛkɔ hɔ bra ɛna wɔkaa sɛ ɛna ɔkaa sɛ ɛne no deɛ ɛyɛ Jacob ne ɛni wo yi a mete no teɛ ɛyɛ Jacob ne ankɔla mmienu a ɔma wɔn mu deɛ minim mo minimu biara ɛni ɛyɛ Jacob ne na nsa no deɛ ɛyɛ na Esau nsa nsa yi deɛ ɛyɛ Esau nsa na wahu no wɔn ho no ɛfiri sɛ efiri sɛ na ne nsa ho wɔ nwi te sɛ ne nua Esau deɛ nti wɔhyiraa no odi aduane no ho amen ɛna ohyira no na yɛ nkwampa ɛha wei na abɛto akristofoɔ ne nkramofoɔ no ɛha wei a ɛha wei a sɛ wonni nyame honhom paa wonte nneɛma wei ase da nti Iran na ɛnyɛ din a ɛde Iran ho Persia ɛno no modern day na yɛ Iran right Persia ɛno no ɔmo na akuta mmara ɔmo mmara no yɛnane ani ɛnɛ ɛna ɔman no Iran no nti wɔn nso ɔmo ne Israelfoɔ ɔmo nhyia ha koraa ampa ɛyɛ saa awo wɔ mmienu ntira ɛsɛ Bible no akyerɛ yɛn sɛ ɛfiri nkwankyimyɛ mu ɛna owura Yesu asɔ ano ama nsɛm bi a yɛakeka ato yɛ ne yɛabusua ne yɛadehyeɛ so nyinaa no ama mpanin timi de mpaabɔ ne nso gyina hɔ ɛyi wɔ afiri wɔ ha no ama ne mu ebisɛ wo maame adome wo dadaada wo papa sɛn wo dadaada bisɛ wanam otuo bi ɛnyɛ yie ɛno ɛbɔ afɔdeɛ yi bàtɛ obi yi ɔpepe mu ɔha wo na ɛyɛ wakɔnɔ na ɛyɛ ɔfɛ kɛyi wɔ ani die pa ne sɛ bi a otiri mu ɔden ho na deɛ abusua no ayɛ wo ne ntira busuabɔne deɛ abusua no ayɛ wo ne ntira sɛ wohu nnipa bi paa onyame abɔ no a wohu ɔbaa bi paa no ɔno mɔtum sɛ ɔbaa yi deɛ ɔyɛ ɔbaa wobɛka sɛ wode ɔyɛ ama no bi sɛ woyɛ dua bi o sɛ ɔyɛ den o nso ɔni kunu ɛma no ankasa kɔ ɔmo atumi kamfo o awura wo koi deɛ ɔyɛ ɔbaa o wobɛka sɛ ɔno deɛ ɔyɛ too no bi ɔno ɔyɛ ɔbaa o ɔno so yɛ ɔbaa ɛnso ne wakamfo ne nua baa bi sɛ ɔbaa yɛ baa ɔbaa ebisɛ onyame bɔ ne yie saa sɛ ɔno na ti anka abɔ no ha wɔ mu wohu ne honam sorɔsorɔsorɔ kwan so ahotoɔ nyɛ dɛn ɛni hɔ to ni hɔ obi ekura hu no nya ne simpo ne waba wo nti wɔte sii bi wɔ baabi a na ɔtwitwa n'ani wɔbɛka sɛ yɛ wa mpakyɛ ɔnyɛ wa ɛnyɛ wa kɔ ɔnyɛ wa ogyina ka
Wokatramenti ana wanya sunsanso bi ate saa no. Anu ntina ya na mpanimfo se bere ne adade ne nso mpa abo se ye beti aboa ama honhom na time sa me se ahwe a wanum asem no umfiri anko no na wadwuma na sei sie asem yiye ne de mpani de aso mu firi mra tenten ekope mo chene fiada no na wo kwa a wo de be nyame nchen no etima yiye amen amen Onyame kama ne mramu azamani ye amani mramu Yesu kaza azamani ye Onyame kama ne mramu Hallelujah. Amen. I guess okobobo ano no the part 2 ne yede. Ebe so send ye ka kire osofo. Amisrao. Anopano na odifo esrempa ma emana omopese be ma ye omuade no oka asem osi onimobi a ofiri America bae obepeyire ene ote ababawa bi nchen wo VIP ene ababawa ni nya akọ ekwan ababawa no fa so a o kasa wo phone no so nti o kasa wi ya abrante ne se mewalo ubu ade pa mewalo enti o de eketrema no aye obi so ne nya asa akọ no a ko kasa wi ya na abrante ne ko pe ba fufu atena Prophet Michael Asiedu, Head Prophet, Peace Village, Ablekuma, Prophet Paul Bodu, Ebuakwa Micro, Prophet Thomas Opoku Entry, Techiman, Odivoire, Jumede Nyinasiri Naso, and the Prophet Jacob Bertie, Ashanti West Regional Head of Evangelism. Yetu and Safre Obibia, Wohum Kunim Diata, no, Ayafin, Anasa Enkikayabem, Ayananson, Akamchini, and Impaibo, our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso, Shannon Sosia Shasia, Sunday, 27 July, near Yeni, Friday, 1st August 2025. Friend numbers Wayne Najinchemu 0243 819756 and a 0249 983311. Adano, True Faith Church International, Sokobanwood Village, Otihini Asaseso, First Bola Junction, Ebe Boyle. Ayananson, Akamchini, and Impaibo. Our True Faith Church International, Ebeya powerful. Zakaria, etremiensa, ni mu anan. Na abofo no buase wona wojejina nim ne se munyi ne ho ntade fi no na okachira Joshua se mama wo mu ye no afiri soko na me de ntade ensachira ho ma hyew niamofa mu nyina no efridi efre onyankopo wo hunhum watade a wode hye odasani bia e wo asase so ebe di afin akeka won ho e ma hunhum ntade yi aye poto nioma ense ne mfata a ye de ka nipadua no nti dodo na hunhum ntade nso awrowro ama adwumasem sikasem awarani awo ni adwumasem aye basa yare dom so atu atese wode bo a emo wotari a na awai emfomso aba hunhum atade ho ama kwan beda ho ama hunhum boni anya nipadua no kwan ani won deda oh adasa wo pe freedom emrani nie fasa nonsuin akomchi eni mpaibo je hunhum ekunimdie atade our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso. And Nanson, Akomchi Nimpaiboy, Yashasye, Sunday, 27 July, Ekosi Friday, 1st August 2025. Our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso. Anopanon Krong, Ekosi Ewianomiensa, Debia. Asem tre dasunye me hu munkunimdie atade eda dika no ye de akwanche be hyase eda twato ye de akwanche asanwie ada twato no Friday no aye mega
powerful watch night. Adifo ahodoa ebehye ohunhum nkunimdie atade no enie. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Deacon Samuel Frimpong, City Sami, Ashofa District Head Singer, Prophet Joseph Okodie, Zonal Head Prophet Adwajiri, Pastor Emmanuel Tufo, Kentin Krono, Prophet Gideon Apiakubi, Techiman, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Michael Asiedu, Head Prophet Peace Village, Ablekuma, Prophet Paul Bodu, Ebuaka Macro, Prophet Thomas Opoku Entry, Techiman, Odivwa, Jumade Nyinasi Naso, and the Prophet Jacob Betty, Ashanti West Regional Head of Evangelism. Yetu and Safre Obibia. Wohum kunim diata de no. Ayafi, anasa enkekayabem, ayanansong, accompany and impibo. Our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso, Shannon Sosia Shasia, Sunday, 27 July, near Yeni, Friday, 1st August, 2025. Friend numbers Wayne Najinchemu 0243 819756 and 0249 983311. Adano, True Faith Church International, Sokobanwood Village, Otihini Asaseso, First Bola Junction, Ebe Boyle. Ayanansong, accompany and impibo. Our True Faith Church International, Ebeya powerful. Zakaria, etremiensa, ni mu anan. Na abofo no buase wona wojejina nim no se munyine ho ntade fi no na okache Joshua se mama wo mu ye no afiri soko na mede ntade ensachira ho ma hyew niamu fa mu nyina no afridi efre onyankopo wo hunhum watade a wode hye odaseni bia ewa asase so ebedi afin akeka won ho ema hunhum ntade yi ayepoto nioma ense ne mfata a yede ka nipadua no nti dodo na hunhum ntade nso awrowro ama adwumasem sikasem aware ni awo ni adwumasem ayebasa yare dom so atuatese wode bo a emo wotare a na awai emfomso aba hunhum atade ho ama kwan beda ho ama hunhum boni anya nipadua no kwan ani won deda adasa wo be freedom emrani nie fasa nonsuin akomchi enimpaibo je hunhum ekunimdie atade our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso. Enansong, akomchi nimpaiboy, yeshasye, Sunday, 27 July, ekosi Friday, 1st August, 2025. Our True Faith Church International, Sokobanwood Village, First Bola Junction, Otihini Asaseso. Anapanon krong, ekosi ewiana miensa, debia. Asem tre dasunye me hu munkunimdie atade eda dikan no ye de akwanche be hyase eda twatro ye de akwanche asanwie ada twatro no Friday no aye mega powerful watch night adifo ahodoa ebehye ohunhum munkunimdie atade no enie Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor Kote, Deacon Samuel Frimpong, City Sami, Ashofa District Head Singer, Prophet Joseph Okodie, Zonal Head Prophet Adwajiri, Pastor Emmanuel Tufo, Kentin Krono, Prophet Gideon Apiakubi, Techiman, Prophet Benjamin Akoto, Macro, Prophet Michael Asiedu, Head Prophet Peace Village, Ablekuma, Prophet Paul Bodu, Ebuaka Macro, Prophet Thomas Opoku Entry, Techiman, Odivwa, Jumade Nyinasi Naso, and the Prophet Jacob Betty, Ashanti West Regional Head of Evangelism. Yetu and Safre Obibia. Wohum kunim diata de no ayafi anasa enkekayabem ayanansong accompany and impibo our True Faith Church International Sokobanwood Village First Bola Junction Otihini Asaseso Shannon Sosia Shasia Sunday 27 July near Yeni Friday 1st August 2025. Friend numbers Wayne Najinchemu 0243 819756 and 0249 983311. Adano, True Faith Church International, Sokobanwood Village, Otihini Asaseso, First Bola Junction, Ebe Boyle. Ayanansong, accompany and impibo. Our True Faith Church International, Ebeya powerful. Zakaria, etremiensa, ni mu anan.
na ɔbɔfoɔ no buase wɔn a wɔgyinagyina anim no sɛ munyine ho ntade fi no na ɔka kyerɛ Yosua sɛ mama wɔn mu yɛ no afiri wo so kɔ na mede ntade nsakyera ho ma hyɛw nea mofa mu nyinaa no afiri fire Onyankopɔn wɔ honhom mu atade a wɔde hyɛ ɔdasani biara ɛwɔ asase yi so ebi de afin akeka wɔn ho ɛma honhom ntade yi ayɛ pɔtɔɔ nneɛma a ɛnsɛ ne mfata a yɛde ka nipadua no nti dodoɔ na honhom ntade nso aworɔworɔ ama adwumasɛm no sikasɛm aware ne awoɔ ne adwumasɛm ayɛ basaa yaredɔm nso atu atese wode bɔ a ɛmmɔ wotare a na awai ɛmfamsoa aba honhom atade ho ama kwan bɛda ho ama honhombɔne anya nipadua no ho kwan ɛne wɔn deda adasa wopɛ freedom ɛmmerɛ nie fa saa nonso yi akɔmkye ɛne mpaebɔ gye wo honhom mu egunimdie atade ɛwɔ True Faith Church International Sokopan Wood Village First Boiler Junction Otihini asase so ɛnanso akɔmkye ne mpaebɔ yi yɛhyɛ aseɛ Sunday 27 July ɛkɔsi Friday 1st August 2025 ɛwɔ True Faith Church International Sokopan Wood Village First Boiler Junction Otihini asase so anapa nankron ɛkɔsi awia na mmiɛnsa dabia asɛm tire da so nie me honhom nkunimdie atade ɛda adi kan no yɛde akɔnkyerɛ bɛhyɛ aseɛ ɛda atwatoɔ yɛde akɔnkyerɛ asan wie ada atwatoɔ no Friday no ɛyɛ mega powerful watch night adifo ahodoɔ a ɛbɛhyɛ honhom nkunimdie atade no ɛnie Pastor Isaac Opoku Newton Zonal Pastor Kote Deacon Samuel Frimpong City Sami Ashefa District Head Singer Prophet Joseph Okodie Zonal Head Prophet Aduajiri Pastor Emmanuel Tufo Kentin Krono Prophet Gideon Apiakubi Techiman Prophet Benjamin Akoto Macro Prophet Michael Asiedu Head Prophet Peace Village Ablekuma Prophet Paul Bodu Ebuakwa Macro Prophet Thomas Opoku Entry Techiman Odivoire Jumade nyina siri naso any Prophet Jacob Bertie Ashanti West Regional Head of Evangelism Yetu ensafre obibia wo honhom kunimdi atade no ayafin anase enkekan abam ayenanson akomchene any mpaibo ewo True Faith Church International Sokopan Wood Village First Boiler Junction Otihini asase so sharon so se Sunday 27 July near when Friday 1st August 2025 for numbers way na dinchiremu 0243 819756 and 0249 983311 Adano True Faith Church International Sokopan Wood Village Otihini asase so First Boiler Junction ebe boile ayenanson akomchene enim paibo ewo True Faith Church International ebe powerful Zakaria etremiensa ni yimu anan na abofo no buase won a wogyegyina nim no sɛ munyine ho ntade fi no na ɔka kyerɛ Yosua sɛ mama wɔn mu yɛ no afiri so kɔ na mede ntade nsakyera ho ma hyɛw nea mofa mu nyinaa no afiri Onyankopɔn wɔ honhom mu atade a wɔde hyɛ ɔdasani biara ɛwɔ asase yi so ebi de afin akeka wɔn ho ɛma honhom ntade yi ayɛ pɔtɔɔ nneɛma a ɛnsɛ ne mfata a yɛde ka nipadua no nti dodoɔ na honhom ntade nso aworɔworɔ ama adwumasɛm no sikasɛm aware ne awoɔ ne adwumasɛm ayɛ basaa yaredɔm nso atu atese wode bɔ a ɛmmɔ wotare a na awai ɛmfamsoa aba honhom atade ho ama kwan bɛda